Mala Muhammad Spiritual Herbal Center. Ebnada bia 7 to 9. Kumawood TV Amansane Yena Yedimu Animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me yo o ma asofo nso no manya ma asorema animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me yo o ma asofo nso no manya ma asorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma me meneda Okay. kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda. Okay. Akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na daso ebia na ne tachere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ya ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi ho na wodi no aye den onu be ma hia pa na nso ni nyina saba Samba bonten. enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me chawo kwan no wo be hu se abeye mremre Okay. a wo ba nyim easily Piao. So ho adwiriw. Ene danta de bibo ano. Mala Muhammad Spiritual Herbal Center. Ebnada bia 7 to 9 p.m. Ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwau atibie tienie kwau atibie Eastern Region eho ena malam wo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwau atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piao Kumawood TV Amansane Yena Yedimu animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me yo o ma asofo nso no manya ma asorema akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma me meneda Okay. kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda. Okay. Akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na daso ebia na ne tachere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa oba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wodi abra oba bi ho na wodi no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba Samba bonten. enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me chawo kwan no wo be hu say abeye mremre Okay. a wo ba nyim easily Piao. So ho adwiriw. Ene danta de bibo ano.
Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ne nsia Kumawood TV na yenyamre enwura sunsumu ena suko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa right ebusiafo yamajo na yensan ewon akwaba we eye ewiase ere sunsun mu nsam dwumadi ade brewo ebenada enyume no nson kopem no nkron na afi memenda emire no nsia repeat ekopem no ngotwe ene era wo fra twedi ampon your boss ro boss ase wode tumi amba nipa se enipa nyina nanamu na yemfa nyense nkyene anwade ewo wiase no wode ache yatena se yemu akwaba ne ne wase se wonso okasa fidie no eda Kumawood TV na afi nso utie ewo Unity 87.7 FM a ewo kwaw etibie we wiase ene sunsun mu nsam dwumadie ha ene ebowura mu asembu okwa na watepen nso na hunu se de sitie yadidi nkopopa mre bebre Moses kwa ne poma Moses poma no kra no ene no nya ne poma no bebre o ha yagidi fo pa nso di man sa na Moses kuta poma kwa poma na fa so bae no na yenim wiase mu ne sunsun nsam de ewura mu a ehunu se de sitie enipa yasetena mu ene bi wa ye de no mebre ya yenim obi o ha ohia ma na ofom rofrof oni che bia na akofa no na ede no me ene nsanso bonni bi abre ya yenim no Malam Muhammad enya abotre ede ewura sunsun mu na yadomosuko ehunu de ekoso na ye wo hawo ne amane bi nso a akona so ye ama ala na no so etwetwaje enipa mpempem ena akohwa aya dansidie nei yatena si enwa fide ne mfiri ha ibewie no na ayemfa so ede amaw ene babusua nyina medin ede nana admako metimi afrem se mike yatena si nonkron ene ebe sore so hyene so se o screen ani a wo se numbers ibigu so numbers no eye Malam number eno nti emunyina numbers no bia no obetimi afre yedi nkomo ya kra no fra ene ho ebetimi adi nkomo na wonsem a wo hawo ne oma na bia no yetimi ama kwampa befa so a obetimi aso ano papa atena se mame nko no ama na kwa ba na afi onfa ingran paibu mu na ewia yenhyase na yeni nkomo wadwe nkyere no enso de beba na enyamre akenkan atumi ade ama papa akwa ba ya bia boko de o boko tade we no mimi de ne ba mienu pe tu nya mienu bi ka me ho ana ye nan Allah nyame beye ne ka no ayi ne se Allah ba ko ana nyame beye de sana o bakani ya se pini ya aba favorite pa bu na fi to ya kiya Unity FM atie fo so mo tie ana Kumawood TV atafo so a omo hwe TV station ya ni break na de fo ni mo di biara aju ya ka bi si ya si ensan ko mo tie embo de se sana biara si enfa kaza ya makasa to bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin amen right di papa bompa ya wie de ye twa ho aba sema na afi ya hyase we ye sunsun mu eni wiase mu nsam dwumadi ye de ebro ye ba sisia animdia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me o ma asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko Malam sebra ya juma memene da okay kwesi da ejuoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya juma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo
obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini mo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so wo ho so a me ne wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi wo ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be kono say ebeye mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu eno suko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam wusika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tieniye kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana obefre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Kumawood TV amansane yena yedimu yensan ema makwaba ugoso ehwe ewiase edisonsun sabidumadi ewo Kumawood TV sanso na wote enka ewo Unity 87.7 FM yegusu di nkomo no ano malam numbers no ena yegusu ni no onwode ana wafa bi na wafre na fi bi awo how bi wa mane bi malam ewo kwati bi eskafo amantem ho ena wo Eastern Region kwaw atibie esperformance me kwan wakra wo haw ne amane nko ade a ema kwan nya kwa tenten dakro pe na yede nya fa hodie na papa etibi emwa papa me sam wakwa babiu ya ni ya watade ehu se hyewuse ya enema mienu se bia nba kono oye muslimin trans oye malam no wona hwan oye mu bibireti malam ba heden ni tade ho asamo de ya mfa no nto nchen ba cha ka sha na sisi ya wo se ya ntafo yi asinyi na ya fra ya sentoma eno so ya ada ko re sai sisi ya na de oba ka amena oba ya je na se mag ebi asa na obi sa malam ya hwan wo se ende no ya ka amalam fo a nde obia de nyina akofra ya ka adifo a ya de obia akofra ya ka akonfo a ya de obia akofra no so ankante sa sabi mene wo kasan ya wo aye sprinter dom nipa efa se no eya adwuma ana meboa ya wo taxi ya wo dom efa ya sa wo apraga bi ya wo dom ebafa enti asono obia ne sana etie na ni na so na kwan so eni na so na kwan na aso enti sa na tia de aden na wase ye ya kasa malam a de mama kasa ye de obi akofra no malam ye de kasa malam a malam esta ne ko Kristo as evangelist malam o ye sampakani malam ayo teacher ni malam ayo chirechire ni malam ayo chirechire ni ana obeti din a be frɛ no sheikh sheikh ayo bi ate so peni bi odi mu woya kronkron ana bi adifo na yimi so no esta ne ko Kristo mu te se elder imam aya sofo enti se imam aya sofo ana malam ye teacher dia ye wunim na ko kyerɛw ana malam so be kyerɛ nkwala dia ana malam ye kyerɛ obi adia e wo so hu ne se ye wo university ene secondary schools ene GSS nso wo so hu ne se teacher ni be na e ko kyerɛ nkwala wi no se teacher ni bi o kyerɛ nkwala wi no mo bia no awase ye yi ne free ho
enti aban so na wo kwa kan sam no a na ya baka cho so o dabi enso anka malam de malam ye de malam na difference wo mu ni hu malam e bi ankawa bansare ana niema nke bi wa bahai lafenta wo no ku ha o bahani makura no ono na malam no nko anya malam aye nyina yenim because ya wa malam o ya malam o kira nkwala mankranta as a Islamic school ana ewo malam ankasa o kira nkwala ankasa Quran no because Islamic school no ene ye translation nipa ne mi betima ka Quran ho asamo pa so wo de man so nkyro Quran no ntimi nkyro ete se me ma betena santeman mu aka mamu na mi katwi na wo kira me se Japan na kyro twi mi ntimi nkyro ana ye de twi na ma za kenkan na wo ntimi nkan ntimi no ka se ye won Islamic school fo ni bebre wo ho a wa bo degree ono no okọ radio so okọ TV so na wo de Quran na nkasa e ma no ye imam wo ye malam pa ye kan wo ye malam so wo de Quran na nkasa ma no so nkan wo ntimi nkan e ye translation no na wasua enti ono no anam se no ntino ono enim de ekoso ntino ono betimi agena waka nkwacha sam bia kura kira me amesi hoyi nso ono na de ne nye no okay na sabe uwako school na uwako ai English wako school ya kira obrafo no bia obi so akọ French na ya kira no French ankasa na se wona no okọ French man mu a when na wase nko timi eka French na kira wase de ono na sua French kasa yes anti se sabe gafra uwako tena French ho anabia me ne wo kasa yi na se bia twi ne mete uwako school wasua twi na kasa me nkyire twi ase ya me ne wonti me nkyire twi ase ma ne nye yew because me betena ya twi ne na mete na wo de nde wo fa book a wotimi kyire ase ento obi so wo ho a Islamic school na wakọ ye woni ma bebre ho so tena ha na me bisa no na ye de Quran ne to wo se onka Quran ontimi get translation ya wo enom microphone so wo na yen na malam na me ya na yen disua na yen sua de no yen o si siremu no anka abobe ye no miansa 3 o'clock a yen kwala no ye kwasesa abrodua ana atoko dua no e party gu ho bebre enyunu dua because kan ye ni ho nti enyunu dua ade asase no na yakoso jante se bonfire bronya duru ajana ya amoso no ano ana yatena ho anajo na ye disua de enti wo sua saade ni wi a enti eno no wo hwa na ewo bi so wo no asua nyame mfa akyade ne nche ne se omfa be ya malam adwuma papa anyo bi a wa wie Bible school nyina na wo so okoye sofo no kre bo kwa so de saade ne hye wotiri mu a enna amada bi aduru ba bi a asore bebre sai because obi oye gay oye den na waka kire ne say wa kosua Bible school a wie enti no onkoye sofo den na be kwaso asore obi oye kronfo ana wo beka say bia wo ni tua say Bible school ko yi nyina phones nkrofo phones o wia obo besia kra wo ho ntua onya asam papa nka ngina wo sa nipa ne ye de no wia Bible school ne ye de na koye sofo entina ansonde no asa wonya wie na sa tine kura wo pa yeso obetima ye sofo nso ankanya sa enna mande ye bre enti ya kasa malam na ye wo bi ho ya malam na nkasa woye no ono wasua Quran no o se juma meme ye bebre asua Quran no kra nya ho nim de asena me nso de me betima de one word aye no ontime mfan ye because ono asua tra wanti ase kana sa wakan nso wanti ase anko bi be de asua ade be 3 years 4 years ye de exam se beto ho no wa fail because ono wa tworo wasua nso wanti ase nti eba exam so montime ye dan enkyro ana ye wo bi ho nso a malam no oye no oya malam wasua Quran na wie nso hwe ye no ankenya na adwuma na otunani oye masa okodo ye no okodo wo ayi yakana san afro mu nti nso to ye no ho yiri ye anya ye kabafie nso tena se din davi ana ye nkrofo ya malam dia menso me de me ho ko wura malam mu na ya dan no ano nto no de no ho ko wura mu pa so no so ya malam by force one nti by force one no ono jo nam ko ginro nti tumi no ono akọ gini nti no otimi gina ha e ka kira wo say bra me ne wo beto nchia because so okoji atiare na okoji aduro na okoji ye no aya say da bia kuma kokokoko ma no
enti wo ba no wono timi kira so wo ba fa 5 million bra because onim so okoto akoko kokko no ebia 50 Ghana na se application no okoto a 2 cedis a de aka ne ya ne dia enti ono timi ka kira wo say fa 5 million ya den ebra onim se onya ono wo to nkyere onim se nya den a waya mamre ne de yes eso sa ne ma ne nyina awo ho eni nti na mada bia meka say wo malam betina TV so ana difo wo ye nyame ni papa na betina TV so say brana me ne won tonchia e wo ba bia na ne kire enya nyame ye nyina gine de so ye tonchia sa ode nyankopon na e tonchia papa na me nka asa man kire wo sabe gafra adwuma na ye no mi su afre urade na waboa me ono so enyo hye se wase me hye nyankopon so mbeboa me enti nipa na obetima ka kire no se wugidi a na wugi nyame di a to nyame agidie na bra na inshallah na nyame ma wani mungu aseda nyankopon ye mpapa o papa se mpapa de me gidi se wo ye hwan ya nyame kwa ya wo papa wo ye hwan akomshafo yi nyina kra mo nya nyame papa abofo yi mu nyina angel Gabriel Malek Jibril o mo nya nyame papa wo ye de kwa ya nyankopon papa eba nti papa wo se eduru ba bia se aya na me kase me ekwa na sa na eduru ba bia ase yaka na se akwa no biebie ne ma so dodo so nka no kwar na wase yaka me de me nyame akoa me ya me si me nyame akoa okay so for o ye nyame akoa onipa biara ye nyame akoa okay ente se me ya akoa dia akoa so djuma dia ben sabe brasante mamu ha ka mamu ha na ko bu de aka mamu ha akoa ben ana obehu no wahemfi ana mamra ben na ye ya akoa no se na oye ni ti anye ye kura se etimi de ni yimuso mani ye na eno so ye ente wo ye hwan na wakwa ye nyame ba wo ye nyame akoa mi nyame di se oba wo yare no me se ene me ntonchi ase one week aye ya bosom aye tumi bi na wakwaji wallahi papa hwe nyame no wo ho no wo ho nyame no ono awo nyame no eno ono a ana nipa no oba na waso ma ne ho no se enne me ne wo kase amala fodo do se adi fodo do se konfodo do se ana be gina TV so ka kire obi se wo ba bo wo nyame mpa ya se me ho na wati awo ba no nyame ndi wanim na bra na de me ya ma wo no na nyankopon ma ne nyeye anka tansi enti ne se sabe wo fe se nyame na wo gine di dia nyame ya sre no na waye okay ahayi me ba ha be ye program na mentimi nka nkyere wo a wotie me se e bia wo petam e wo se mike wo tam ye so political show ye so 46 na me ma ka kyere obi se bra wo de bra ne me ko ho me ne wo to nchia so no se mike ye fine wo ba with me 50 minutes bia wuram e te be ba na wo se kwa ni ho so okay aye ma wo kura me ne wo edidi e kasa edi nkomo ye na me ne wo kasa asamo e no so ye enti eduru ba bia wase ye ka no kware no nanso ne no ase Africa boronsama wia yeni ana ye de hwe nipa ye nwene me ka se ye nwene na ye de ntina mameka obi apensen kyereni watade ye we shawo de ko disco light ase asa na ebe ye fe no obi be dwane akoto nso de kwa nante wiem obi ehu enya fe okay de make what de make kire wona se enti ye boronsama wia ye nipa dansa ne te se obi apensen kamete hoyi ma menye nsenkyereni na ko kyerɛ no pa na hwedɔm e baba begu hɔ ma mentina ha yen kan kyerɛ wo se me hia nipa baako 50 wo kyerɛ no ba me hwɛ mo free na wo ba pɛ 10 million bra na hwɛ nipa 50 no wa hwɛ ya asɔfo na imam fo nyina e be kontɔkɔ wo fia hɔ me na madi kan nso me si free ne me je 10 million ha me hwɛ nipa 50 free 10 million sa 50 ya sai 500 ente sa time no wo adwen na ma ya wo den ma bu ente da bia no se ye ka asam a mama ye nka no kware no nyame de owo ho yesu kura no ontimi nka nkyerɛ se me ne wo ntonkyia ya komhye ni Muhammad ontimi nka nkyerɛ se me ne wo ntonkyia Moses kura na no ye ne nsankyerɛ ni no ɔde na poma ye nsankyerɛ ontimi nka nkyerɛ se me ne wo ntonkyia because je ba no mu na aka na koma ye na ye ya nyame na ama na ye
Mose bra odi no ya so onfa koma nkyere esuo no a odi bom no nyame bu amfuna na ne bufu no ayede nti odi ne pe na de na wo be de wo pe be gina TV so radio so se bra na me ne won tonkia na sa nipa no ye difo eni baba no ya mala wo de obi anto nkia antia no me ne wo tonkia eno so na manfo so nim se so wo ne me to nkia de a na ekire se adwuma no betumi aye eno so nti na be ma no na ye de bo besia na ye no na ye de tuya anka me ne wo kase anka me ne wo kase bi no adwana do mo store han ya mankrofo wa adwane because wa kwaji loan wa bank nde wa adwane eno so ye oni mi se de anka obe ye na be yaka so ni si kromo bisa bank fo no bisa dwadi fo ma bisa di fo oba no sori ya wa kwa di fo buru 20 amalam fo ho buru 20 akonfo ho buru 20 okoduru ya nipa na se mese me ma 1 week no ono wa wo ne ba pani kwa ma ne ba pani abanya 50 years na so asasa na yaje afinism 1 week na wa he be o ka 1 week na nipa ne be yisika no ati no ndabi ha na ne enti adwuma ne de e wase wo ma enti dabia no me nam ho yi me wo ko ma mo yi ebiti mo malam wo ka no fasteka se tutara ho ebiti mo ka se malam e wase wo ma hu ade na wo yasa na makacha na say sabe gafra mint me nyankopo a me gini di no nyame se me nim na me ma nipa besuro me malam Muhammad na kya se nipa ja ono ne nyankopo no dia besuro me tina ni bodyguard no dawda na malam wa work bodyguard de wa wotena se bisa ono sabe wo ya politician Divo wa bodyguard or your politician. Or your politician. Say do any stand or so. And in yes na bodyguard for you saying. O when the see for no dimachi na nya bodyguard no di to am ma se sham because we ya poboni on kan kware. Nti you pe bodyguard. Nti sankrofo no omo no ma no odin on no benya sika. Ente juma bia wo si wo bia o tie me ne obi o company bia o tie me bisa na say juma obi no foforo no nkrofo ma ba so mbe ya juma na say na omotie obi be ba be ka kire o say juma we bosome mienu na bosome mama 500 million wo di juma na ma no bosome be yensia ni afini ontimi ma wo 5000 kurampo ye wo ka ama wo me ya juma no be close no ensa juma na omo de ana de me ka na me boa obi wo ho na ntia no so ye marketing for no obi wo ho pro ye DJ baby o wo ne bo so me ye man ndro 500 Ghana cedis anso kwase wo kwafa no se me ye tua me ka 20 million wo kwafa na de na ba ye no 20 million afi wo so wo boka wa hia wo betu adwuma na mo ente sankrofo no be nya adwuma konti da bia na me ka se ye wo difo ana wo malam ana wo konfo adwuma ye fo yi da bia me ka se me adwuma me ye obi odi application ma bra me ho ana unity fa na me company mo say o peso ye dwuma na ma hu ne say wo akọ radio station be ya force ani pa na me mfa no eza o me mfa no radio station be ya force na wo ebia wo bre be na start radio school 3 years wo akọ radio station be ya force wo akọ chinchi radio station be ya force 3 years radio station be ya force enti wo fa na oba ye na wa ya dwuma wo ho onche onye no kwafo ontimi kom yes enso obi oho a o se me pa obi o wa ye adwuma na nya experience David be yan ho hwe de o wa talent no enye experience no o de enu achi ada bia wo sabeti fom chino me hawo oye muda ho ebi oho se na adwuma ye nkokrafo nko na wa se magum ambranti o ma wie university ofa ho oya kronfo wodi adwuma na ama no ono nko ano onim se wuo obebrim wani so ntino aya wona wakoye no odi zero abachi akire otete wabra ontini pa no begu adwuma no ye wo companies akasia pa ebi atese TV station ana FM station o mabie sana nipa tienti adwuma na gu anya se nipa ne nisika because odi sika ne him wa bre wa close him but man is form in form enti me no ka say ye wa malam ene wa malam ye wo difo ne wo difo anka malam pa e be gina ho aka akira wo say bra me hwe wa bra bom wa hyebrem ne wa daache difo pa ti mi gina nyame di mo say bra no hwe wa bra bom ene wo hyebrem ne wa daache ana nya juma
obi kwatu ma do sam ana me o hwe o sem ana o ka thank you enye o say ana me ka sabe and bronsa mo no nti eduru ba bi na o ya o mo ka say gay ba Ghana aya me ka say ba emra because the bia bi wo Ghana bia bi wo bibia bi wo enti se bibia bi wo dia enya de foforo bibia bi wo because jenti ana papa sabe gafra se anabi Isa Yesu fana say wo hwa komishafo nyina hwan na ya last prophet bimba biem Jesus dabio hwan ya komishani Muhammad sallallahu alaihi wasallam okay wan ya last prophet bimba biem Yesu bakwa ya pen ya komishani Muhammad obai okay wan ya last prophet ana ya komishani Muhammad nso breso ana dibisa no mehwe wo bra bom ne wo hyebra ne wada ache no ye twa de mehwe abra bom ne ade nani ho papa no nipa ne betimi aka akere wo ho nanso enye no na beboa wo wo de mame amfa me telephone number se no ntja na ende ya ba na de me be kire se ana munye ready ana mu amutie kuma wu TV ne Unity FM no mesre TV no me kasa wo te kasa ne sisi ya no ebi ho me kasa wi a edi baye ejile be ebi a 1 minute and 5 seconds ansana what me kasa no nti me ma start ya me kasa na eba no eti say radio na wutie ni wo online enti sana radio wutie no online no san so na etie enti wo na wutie no say du ho na wo face say ye bia online o be fra dum wutie na nkasa wo de dum no ana pia bonten na ma wo yire ne wo ma na ntrase hu ne sampa wo na wa frɛ wo frɛ beto ana bi wo wo kasa wie na wo de to sontam wo be sa ba TV ne so afei na wo te wa wo kasa no na sa wo ye wa gye say wo be fra gi wo te hallo a ana me ka kyerɛ wo say onti wa ye be yi wa frɛ so ye be yi wa frɛ so manje mala Muhammad telephone number 7 aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 na saje voda no aya 0200 797 887 0200 797 887 numbers no the aka ni nyina go screen so sa wo fa wo so wo frɛ me a wo de store me wo frɛ kra me wa nkwala wo egusu din komo ya no wo de frɛ na fa se wo be confirm ha se ampa ya malam no number no ana na papa de na mameka no anka sebe gafra fa na say ebia wo si voi na malam pa ana difo konfo aba betena ha ka kira wo say sebe wo maame ana eya wo maame so betumi ayew papa to wadwem maame ntumi nyew papa o maame beye wo da bia me ka say malam difo konfo why na wanim de ase ne nyankopon da bi ebi ni ho ebi ho nyame na superior da bi say nyame na superior da nyame ne nim say maame no se no tie bi ara no wo si wo ya nda wo ya dwun anya wo nyansa ne wonim ne o nyame ne ka say ebeduru ba bi na ha na wo ba betena ase na wo ye program anya wonim ne nyame ne nim say maame ne nye ana nyankopon say wo bra maame ne ne nwo na maame ne oni suban nyina no dei ana nkrofo maame we oni suban de na ne ba we ntikura de o ye mbebe kura me muwa no woni ni woni na woni de ase ne nyankopon enti okay wo a me ne wo kase me ne wo adwuma mo wo ya me ebia wo pɛ me position te wo tumi aduro ana wo se me maame wo se wo maame na eyawo wo maame na wo ne nkasa nso adwuma mu ha wo sɔre a me betena ha me na wo ena wo maame hwan na wo se ka ye di ani ba no ehu because say wo de wo to aduro ana wo se wo maame na eyawo nya sabe na wo wo de maame yam kwa adwuma no so na ho no nyina ebeba 27 years etwam kowati bi no aye adwuma 28 years mu ne yewure me de say you 15 December me nya 28 years by 27 you woman 27 years kowati bi a me ba kwa umani
27 years 15 December 2020 ana menya 27 years Faako menya hwe wo ba biara menya hwe wo ba biara me ba kwa ma mo menya 3 years ansana me si me fie a me si no ene me ndwuma me wonyinara kwa atibie ho ana mete menya hwe wo ba biara edo se fe na esi won ya wode hana de kwa wode no e so asem ya wode nyima no eno no ya wode radio station na woni me nema adwuma me wo na eno de nyima no eno no ya wode radio station na ya me ankasa de Unity FM wa ya adwuma Castle Company Limited Unity FM kwa ebia Muhammad Hardware Enterprise Limited company ba ko so Unity FM obia ma hoda e me kan se malam abunu oba ha boso mi ensam ne yewi ye program ma ye mpom obia ma hakura da me kan se papa no wo ho no wo ya azan enyuma be na wo ye na wo de no kwan be na afa so wo ye a ase wo he danya problem yi anya se menya problem da dia me ka se sabi Ghana se ya pese Ghana kura nya problem aye betimi ama na anya okay zananka ayi o tele mo twetwe buko fa be yes entina me ne wo ka na se nipa se wo pe problem wo wadwuma ho ana wo benya ana nipa bia wo ye adwuma bia no sika eye pa na nse se wo wani bre sika bebre sika eye na mo na wani bebre sika bebre na te se wo adidi na so kom no ede wo na wasa no nsuo dodo wo mo se that moment na wo ho kire wo adidi ame nso kom sa de wasa didi dodo nti obe wo se wo na ho meti ete wa na so wa komfo yes anyobi na Malam Muhammad adwuma meyer Malam Muhammad me yi loto number okay me ma loto number Malam Muhammad uni that experience no uni that gift no the gift that adma che de unya bi se me gafra me se me ba ha se me ma loto number sha ani anka mo manager no awasan ko close me ha adentite se me gafra me ma wo loto number wo se mic na ko twedi a na wo ka se manager wo de me ya adwuma wa ha me entia me kanka manager onbe anko onbe okay enti sabi o me yi loto number ma o na ka wo kwotwa 100 series ebi ya too short 100 series o da me yasan minim loto no mti minim asam san na me ka woni mi sika do a wo benya no obi te ho se me ma o loto number o wana ase o wan na kontafo o de o de mo mu twadi a no o mu hunu se na se na mu hunu se be ma papa bagusia no mo na mpa busuafo na se wo yire nya wabusia ni won kontafo ni wabusia fo papa yanka no kware no obi o se bra beji loto number instant money pocket no dry fasika beji sika wallahi de bia me ka se so bi onim so ma loto number ye no kware ana instant money double money pocket no dry ye no kware no wallahi me ti asante man mu hana me kasa nipa no omra tv so ana nya ya wo de onfre no ka se ono na ye omra ha so timi ba ma loto number ne na ebo instant money na ye adwuma double money na ye adwuma Malam Muhammad say mbesre kuma wu TV director sika metua wo ha nyina me mba ha be kasa bi mbema nipa na kasa sa wanye na matua ho ka na so sabi enna Ozia 4 verses wo se animdia me manfo ni binti no omo yira enne animdia ni ho obi akoto no kokofo se okodo double money ya wu no uti abofom obi se fa 10 million beji 100 million uko school sana ya kire wana business anya sa sana ya yan nye business sa wo na wo wagene so wo de 10 million kwaji 1 billion onu osi wonu de wagini uko kwaji 10 million dia wo se wabu me wo na no hwan na yakwase ya wo de asam na me bisa nti wonja sane ma no sane me se sane ma na de me gina kuma wo TV so obi obakata loto number instant money double money pocket no dara fasika beji sika me se yantro ayazan se nipa na face o ya no kware o de omra well ebi so obi so akwa na ayya ma me se obi obetimi afresh wo koyampa ayeye no me se nka me ma na madwuma mejai me na me ka kire na papa sabe papa debia me ka se e ka woto na ka amafo dia dansi o e ka 90 na ka woto amafo dia dansi die ne de na papa sabe se me nsoro nyame metimi aba ha na ma bem bie phone lines na ma me nkola wo akire ha na wo frɛ
oh madam why you say amame why you say amame me say never sa de ne me nye e dey me fa mo radio naja me sure so ya je better 10 minutes pe o ahye pa say dey ama sofu bi na owie na mi sane mu say ne nkwala na tekerim no mo frefre ai me fro top one o ka chen say next time say mpedinfo ma wo betami so yusu biwa adwuma no mejai yes say o ya pesa o ya za na radio so me say tie radio so DJ na boso me ne katua ya sen mu amutie kuma wo TV me say mu tie radio so say presenter na boso me ne katua ya sen no ti radio so ai wayi sika ono anka me ne wo ka say ye 15000 e ma no 150 million ma no kran konko kuma say anko pe baby e moki osubi enton ono ana niama na omo di brim nkrofo because san nkrofo na mo jeje ho nsoso no obehu omo no na omo so nim apio no asesa potential no kakra because o wia no wa top potential ma no oh sir omo na make ajiro na nka papa na wo ka so obi ba so awo say sa san obaya because we shiwobo because on mine no empuntuo na wo he wo nwene ane say ya san e beyi wadi a wo pe yeah ana de make ane bo omo yini face enti so me ye be wonti ye na ye beda by that no de betu ana me ka say ye be wonti ye na na ye beda di papa wo nya saa de no dia ene 27 years no wo de na ye adwuma dia me da bia me ka say nipa na ebre enko ye wo se beje loto number obi wu wo se hia na say wan fini si obede no wo enti dwuma dia mala Muhammad edi e wo maso ye ho ne obi wo ho a o yare etwera yare da bia na me ka say etwera yare ye yare bia eyi hu ese na obi a wabodam etwera yare because obi bodam na ye sane yare a na adwini nyina ye normal na so obi yare etwera yare na ye sane yare a sel etwera yare ni edidi nipa na adwin ejimi no enti ya sane yare akra sebsebe tiefo jimiye kakra na gusu ye dan ewo fin what dey me kana say enti etwera yare bia se wo so a obi o se otojama mentime oni na am se otojama na gafura wuntimi woni yama wo se wo ka kire nye Mala Muhammad say ye twere yare a inshallah junya midi na kase nyankopon aso a midi tie TV ani a midi he TV no anya wunya san no woni mudi anya me na kase tie nti nyame me bai hawi me wo fase makunta hawi se nyame semimu na di manim a me kwa no mala me do di be ka me bai biara no enye yen yadan emma me inshallah sa gidi nyame so se wo afi na mahu na say wo munim se malam na kura me na me ball because obi wo sorry oba me hono omo nyame di mpo ye kramoni wo sorry ahomate kura wa nya sala because wati malam ko dimirka na oko wallahi beba bedrom be ya adwuma na manya kopon me kase wo mama malam na ya adwuma na me ni nya adwuma da because malam ne me wo se malam ne me na me ball etina mama kase obi si wo bra me tonchia dabe ene ye wo ahonhon akwan wo ho ene gawita ganama enam ne ejanie entende obeya amaw de open be ya ho na obawu de open be ya amaw na oyirewu de open obeya amaw na later na wadwuma sai ye wasan krofo ho ende me ne wo kase ye won krofo bebre o makwa mala madifo akonfo ho akwa gye awo no open na saka na adwuma sai because sofo no de adi exchange wa ma wanya bawo nso wadwuma sai na ode te ho wo te asare ho keke adanse no so para de make what ya say ana de no so bi ko ba bi a opeso obekọ malam difo konfo ho no na dom bu ho bebre a ana won se sa nipa na ye adwuma sa de na nya no kware because ye wo bibia ya friend na se entwema okay entwema no obi o ho asabe oye twoba onya announcement nkrofo nkonkoto amfokoto pa enti ye wo entwema wo ho entwema na se misi we se ma ye entwema sisi ya ana masa betina TV so ankade be che no obekọ me fi ho dom kura buru be 500 so on na wo dom enso ya no eye twema na wakwaje later ya hwe na ho nsam ya na ho nsam because obema dom na obenya sika obenya enso da bia niema bia obeye da bia be da ne ngwase no eno na wase woye da bia ngwase niema nko a wani mu buase na adwuma na sore CAC na CAC enti da bia no kasa ho te se anyen nyame akura na obekasa nyame ankasa kura wo na wo ball so obeye dan because Ghana Ghana has see ya Christopher na dose sin nkramofo na dose sin
abosomsomfo ntenne no se kramoni ejimi kura na obenya nkramofo jimifo no bia beka no enne difo no o jimi kura na obenya nkrofo a kristofo no bia jimifo na ba beka na ho aka wo yere o bi se wo yere fa na pantemra aya kwankyere no fa na pant emra sa wone ma awona ma on fa na pantemra papa o de yenko wa twere so twere yare no se ewo bi so amalam se fa na bra se e wakonta wase anete se wo de tu anamo na bra inshallah me nya me de so yensen free nya me ho nya me beye obi so o se ne de ne ya osa o brepa wa ko hospital wa ye bia nya ye malam so ombra obi so wo ho so a me ne wo kasai wa wo akwala na nya 10 years 6 years ni 190 years obi kura wo 10 years o si wa wo ebi obetimi aka se ma anada asa ontimi nka asam yanka ho wiem malam se fa na bra ebi so akwala ni si wa ne mu nyina bubu na ochia on kasa malam se bra me afa eduru ba ni tini moa na emua o si wa na otwene ta kyerema na no sunsu malam se fa na bra kwa atibi asikafo amantam obi se malam ma ya awo na malam ahifa na man ko jeduru enya duro ne se bia ya kasa awo na emma no awo duru awo kwa kojewu enya sa na awo na emma no ebi wo ho a oyo oba na wodie no emu asi aye dendenden ente se wa wodie ne ye dendenden a bema biara wo ne beda bia no nso ne nyina spam ne nyina sa ba abonten okay de me ate se bia wo de gallon wa bua e bia ate se vodka wa bua so ana wo hwie nso ye den egu so e be na wuram e be san ente opa se be gafra for so far dia sha so ahara entimi mpie mfa ha ente obi ma wa wo na duro kra na wo ya nam se wa wo de ne ye de nti no awo na emma enti me no ka se ba nipa ba ko wa chi sa wa nya wo office e bia wiase no se na te e bia wa wo de ne na ye de enti wo ye oba wo ye won se na wo de hye wase ho na wo aka na wo ne se wa wo de no aye dindindin a malam se kasa tu ana mona bra ebi so ho so a wona nkasa de ma malam se bra ebi so ho kra na nyame ama ne se ho ba wo ba ko pe ono so nyemo ya na wakoya abortion se me ko school wakoya abortion wo se me ko school no wo be ko be wie nso wo be ware wo awo na ma mission adwuma me kama sana o de akwahye na ma me o wo fi eno ayasa malam se nkasa tu anamo na bra kwa atibie asikafo amantem ebi so ho so a se malam me ware ya awo ma awo na mba na ebi so ho ayewo obi ho amma ni bi ho se bi nima no ya ebia mutifikasiem ma mi bi ho ebia onwo twina anebia wawo na mba ni nyina wu amana kasi ho wono ma me nya ntokwa no ana wo no watwa no waka se usuba mbore ntina wo wo no ntina be ware wo be ma ware wa na bia wawo na ma me na ka se me se manfa don kamiyefu ana wo se me wo se firi nyame dia de wo awo dia wo so wo da waka na tra waka anya tra e wo se ye djuma ya na ye fa na se waka na tra yes ntia no ebe ma oba no obe ware awo ma no obre ebi so wo ho so awo baako nso ko ware ye no awo na mba biem adentia onne yawo na wo ho onne yawo no wo ho no yawo na bre na ho so no ntikura yawo ntimi anko school enne yawo hwe ne wie no no wie school no onne yawo ba enso yawo maame na ati akola ye he no ana ono na maame na ati akola na yawo emma maame ni sika ento ogasaja me yiri wie school na ma ware no wo wie school pe wo so wo mpe no na yawo se ente de obeye meni afi na manya berima papa ani ye be ma wa ho ne se sebe cement paper kura duru ba bia ye de tworo number wa so okay ana de me kan cement paper ay duru bia mo twa o ne mo tai ba ja so kura ye de na bu e chechere de mani ba ente ne sa wo ya sa dia be ma no bufu no so doben se wono bra wa bre na se wo se wanya berima nti dia ne be ma no ba wa na wo ada wo wo da ampala oba no ba waro nya wo ngo nti abasa no de akose be ma na e maame se na ase na ye no wonwene ne bone ne ho ebi so wo ho so a meni wo kaso oni be ma ne fa anyansan abaye onya hu no beri ma foforo pe no ne wakoyi abortion oya abortion no wose nyansan na asai
ensa fe be ma no be no dansa efiri bosome kwa no wa se o wanye beri ma foforo wa jaawo na ye ne no so domina se senyensen se sai ya de afa na se be ma yinti ana ma oba yi ko yenyensen awo de wa onwo da ana se be ya djuma na nya djuma me ya djuma na no wo difo na malam konfo nipa na ba wa kan no akire no de bi abayifo anti sam krofo no a omo nam gigi tumi no se wo hu no sa obi a enye nyame odi ya djuma ana ma na manye nyame no odi ya djuma konfo anye bosoma nkasa odi ya djuma sa nipa no wo ko no ho so ya malam difo a wa ya ade ama no o se abayifo akwasai no so bible no Quran se no ka kire wo se baye huhum nyina wo wiase nyina baye de na ya enti se difo na ntimi antakle baye ne dia huhum be na difo no betima takle bi wo de asam na mebisa wedding so neno enna ma me kase enna ma se nkramo som na doso kristo som na doso ntini malam odin kwasi asam na wo benya kwasi afo e beko avoda mo difo asabi odin kwasi asam no benya kwasi afo so mbeko why not avoda mo na se obi okwa na oba ugbo wuramu ehunu se bia na wayemfum so obi esenna me kase nipa no ana me kira no nti nipa no sa ne ma ni nyina no wonnim sa ne ma no bayede no waboa nipa bema bi wo ho wa wari oba afi osi wa an media ma wo mienu oba ne na enwo na oba yi nam nkran adifo mpa bosi awobanya wo bayede anya oba ne no obi awo wa hwe nkwala no bema no obi awo bema no e no obi awo wa hwe no oba bi tinisuo ode so oba ni tinisuo won bem oba na wo onyim mutino onyim oba ne pe no so oba ne yingu se me yingu ento se wo yingu a me hew ampala so oba ne pa on fa nko wadwo ana maka ne sai wadwo o ko tiesi kama wadwo fo no o ko tiesi kama wadwo fo no on baka asam na ya fresa ati yemua enti wa hew kwala na abenya 16 years enne wa ko mu ababa wa se okọ ware na baba wo no ba na wuro no wade ne to atwifo se wo yaw sampa se me ne wo fa anye se wo ahwa kwala yida wo be ware se wo be wo ba awo eda wo da nso yaw de se wo ba na mami na menum ndro obenya yare ewu kwa because yaw na problem no wo no ho abusia ugoso hwe yejuma de atunu de sunsun ni wiase mu nsem Malam Muhammad ewo kwa atibi eskafo amantem number se gu screen ni na no malam number wo mo de anu afa wo de nkomo ya afre kra no a ebetumi apeke o na afi no a confirm from malam se number ni malam number ni na ekire wetumi to na mo se de malam ka no na ye se bi kwa wo ye oba wakwaware ya wo ne ma ukunu a oba mienu ansa enti no wo eya ye wo se wo na awo na problem no efiri wo be ma de kan wo be de bia na be ma no wo ha obi o ha oba bi no na enya nzanso e wo so se sade we hunu ensem wa emudo pa asem bia no bi tra fie wo tra ka mu usha uko school young girl young boy wo ka tema bi wo kwan bi so a ebi ode ya bi ka asem bi kire wo no na ebi enei edi unya obi a promise wa no afeli wo nte ase wa ya bako ba bi a e be ka so ma bi na eye won so na nye sa bo mo de letu na mo be ko watibie mo be de ka wuram ansa na ohunu se de sitia no a wotimi ene wo atu anamo na esrebi wo ha wasere e de ama baba se wotimi sere de ma ya ka se sere na ade bia ya srefre Allah nchen okay na nipa no ka se ye no ka se ye no wo se ya wade bi wo ho a sabi ya mo frɛ bibe etwi man mu a motimi frɛ bibe se nitan abɔ nitan dua no eno nie ebi wo kra wo hye mic yo mpɛ wasam menye ne hwe so wona na wo ho keke ayi ase a mo sa keke no ana yo frase wakotia na nan so wo woni ewure firi eno nti no de agina eno so abodua eno no aye nitan twi no me ho sa eno nitan dua no eno no because wa bo wa to hodada so mine na wo wi asa onfom na ya wade bi wo ho a wo se mic a wo si hoi wa be dada me agimi sika wa be bom ya po ma ya makohunu ma me aka kire no o te sa na wo suban tie kwan ya me fa so nyimi sika makwa ko bo wabusua pani amania o so kwan ya o pa na me fa so nyimi sika menya wo se mic chi wo kotu mu pe no na wabusua pani asore atuturu ntoma aba bebele eno na sa no o de jiwo se kim na obo dua o ba me ho me muwa me kire o so ko na ko fere wabusua fo no na won ko pacha wansa wow
mana me ka kyerɛ wow na sasabe na sai na wo pɛ so wo kyerɛ me ndi kwasi ahwe o ye tie so mpiri na obi kwasi a wo bo bi kwasi na afa kyerɛ ba eno emfa me ka kyerɛ so ko na ye wade ni bi wo ho a bia wo de nipa na ka wo kyerɛ na say papa ka ne de no kware me de wo ka sika ni ho enti me pa cha me ya na kakra o de se wo mechew o de wo sa enu nti wo de hunu sa nti no e de wo police station wo nyi dan po na waka so de wo dan ko sha wo wa ana wa dwane no so obebo odua ne de o ba ene de mbebo wa zo obi anka betua yes wo ka kyerɛ no ono so da ba ha da mo dem obahanda ma wadam obahanda ma madam to papa mentra se me wa bonten po na aho kyerɛ me mu na ma kɔdem ane de odem kroma bɛka na nan nto no odwane wo hu no wo san ami hu no me kɔbɔ no dua ku no awo sa ni pa na de atiefo mo fa nkyama ne be gina firi hawo wo papa twi no de me ko da papa obi a na adwene aya dam so so amala mo se bra okay ana me kan ai wade ni nyina ebi kura ho adam na wabɔ ne nyina na yɛ ɔba ho na ɔde abɔdam ebi so wɔ hɔ adam na wabɔ ne nyina no ebi ane maame bi ɔhwɛ no ende maame na wu ɔfis abrabɔ na sa wɔda na dwekora wɔsusa abɛbɔ afa ne tirim malam sɛ wode tu anamɔ na bra ana yɛwɔ ebi nim wɔ hɔ so a yɛn timamufoɔ yɛ wɔ wiasefo wɔ hɔ wɔakɔ akɔgye mmoa ebi a wo bra ne yɛ diifoɔ wo papa wo bra na ɔyɛ sikani wo bra no ɔyɛ malam ene wakɔ akɔgye tumi na akɔ akɔgye ne yɛsɛ wogye tumi wo nuanom yɛbɛsae ɔtumi ne bɛsɛ ɔsɛ mepɛ because ɔno de onim so ɔno ansae enti me a mese hɔ yi ebi ɔwɔ ba te sɛ kɔman mu a yɛwɔ sikafoɔ bebree wɔ hɔ yɛmpɛ ma alam asɛm okay because ane na wakɔgye nyɛ wo sika no a wo sɛ yɛ busua no me mmɔ mo nsae enti deɛ ɔwe nsa no mmɛma no agyae okay deɛ ɔbɔ dam mmɛma no mmɛsane yareɛ enti ne ho tɔ ne wie a sɛ dam ne ni hɔ nti abasa na ne nneɛma nkɔ yie nti abasa sɛ maala ma nyanso bi ɔni me nipadua yi a me ne wo kasa sei nti no obi wɔ kwana sɛ wo abusua mu na nneɛma nkɔ yie a yes obi wɔ sɛ baako bi de asɛ wɔyɛ yie a ɔhɔ na abram kakra ɛna me meka no hwehwɛ mu yie ɛna meka sɛ to anamɔ na bra me ne wo kasa sɛbesɛbe da bia me kasa yɛwɔ baabi wɔ hɔ a obi kɔtena hɔ yɛ diifoɔ ɔyɛ malam ana ɔyɛ sei yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔduru baabi a ɔne ahemfo no bi nka ebi anyɛ sɛ ɔyɛ ɔno no suban ho ɛna enyam because wɔn a wɔabɛlɛ aboa no ebi wɔ hɔ ebi asɛbe ɔhene wei pɛ ahennie wei nso pɛ ahennie ana wei mmom no ade sika akɔ akɔgye ahennie no ti ne wɔde dɛm ɛka na se ana ebi sika ɔde akɔgye no wei nom so ɔmo mpene ntɔnu atu aduro ana ɔde yɛ dɛn ɔde kunkum abusuafoɔ no na sɛ bia saa nkurɔfoɔ no ba me nkyɛn na me stɔpe saa bia owuo no a wɔde kɔ so no a ɔno kɔhyia no ahemfo no kɔhyia ɔbɛka sɛ maala manya papa ɔnyɛ ne papa enti wobɛhunu sɛ obia awo ne ɔnya papa bisa ɛyɛ deɛn enti ɔnya papa ɔtumi nso nka wadi watam wabɛgye wo yere wabo wabo papa ɔna numbers no bio for the sake of ɔma mo tie radio wo a wotie Unity FM 87.7 no sɛ wokɔ tuni nso so a anaa wokɔ Facebook na wosɛkye Mohammed Broadcaster la anaa Mohammed Broadcaster Company Limited wobɛnya no wɔ Facebook Unity FM ayi no wokɔ hɔ nso so a wobɛnya tie anaa tuni ne bibia Ghana modern Ghana nyinaa wobɛnya monje ayi malam number no ɛyɛ 024 66 47 247 024 66 47 247 and 027 88 43 237 027 88 43 237 ya kan nyina go screen so na me ye adwuma memene da kwesi da edwoda ebenada okoda yawoda efede na menye adwuma efede wo beto me nko ade a wase me hwew because nipa na wo homeda nyame eni homeda tifia do timi beto nko ade a wase me sana akosomo ani am wase me hwe no na nipa ni o no aba makase ne ye fiada me trase ho na kasa kire wo dabe ana menye ready Kowati bi na wofa hene ebia na obi hwe yi fitapa the whole Ghana you was 16 regions. Yeah. Na me was Eastern region. Okay. Eastern region no hono so no me wo Kouman mu. Okay. Kouman mu no so wo beduru nkoko a
wo de akasa wo ba pepo so akibie babia Easter dura pepo na mountain na ya amu yuso amu de paragrade no eya tu efa wie mu no hono mo ana mewo bepo no so pe bepo no so ana wo de obeduro nkwa akasa malam na Unity FM ya ne dia no ana nya sa wo de akasa malam no chi akromfo no malam no chi akromfo no ene dia inshallah ndo inshallah edi obi akowi obi bibia oh aisha papa one touch me na ma chi akromfo asserted records asabi me nya nyame die nyame ama me elder nyina me chi elder oya kromfo elder oh papa na sabi ya say akowi obi ana omi ankasa oh wade ba wankasa na elder na me kase ye wo DNF elders and what elders and make us and you so be a Bible school. And now who will be near was a daddy children and for post man. That they make a what you say. Oh no, your elder. Oh, you're not just so say yes, no, some way, man. Okay. And the same man, I'm a chakra for no be challenging me. No one who said, I'm a economy or broad, you could be brave when we feel okay. Or Baba Chak. That the first and could you dance a man, I'm not so chakra for. I'm a child, not dinner, I'm a chain. Ojina hwa na kaifa na obefa okana nem oh baba we evidence dia ya me kan e ba sa wie no me che no me ma police for e ba fa no se ba ya me kan me ya na o dia me ka wat ya se ama ya de no court e ba ya na me se nya hwe me pese mbra court no mu hu se ma che no malam no che for no o what bie udu kwa elders and o say o kokko wa no enya se me di tumi ho say maachi elder oya kronfo me cha opa bisa me store wa ya be bu me kiss store kiss nyina o mo tena ho moto na me de so mo ko PlayStation enya ka abusa ye che homra ye che ya ho ba ye ba am say wa na mo wa che papa ubi bia yira oja fa de bi pa ida ko de bi abi wo de woni ko abu abi akwa me so na nya kwa me ha se bra ye twa homra ye ba ye beto aso Ozi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu ba from ho se me yo o ma asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isro ka chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma memene da okay kwesi da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na efie da wo beto ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nante da woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi mo ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai ni nyina onom wasa glue an kasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi o ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be kono say abɛyɛ mremremre okay wo ba nyem easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena sukọ na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam wusika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw
Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da okay kwesi da da abuja yen sam akwa ba ugo so ehwe ewiase ene sunsumun nsam dwumadie ye de efri Kumawood TV na wasate enka Unity 87.7 FM kwa atibie Malam Muhammad Spiritual Herbal Center CEO ene no ha ene no edin kuma 27 years ena watena kwa atibie bepo no so aye dwuma waya dwuma oba hanso kra no no yakre ni odum se nyamia no kra ni ode no kra ena eye dwuma no nkoma aye die ne ye hyaw kra ta chinchina a che so kwa Malam wo so oba utie no wote nka na ugidie kire wo se to na mabra na ho a no to na ma akọ na o ba bompaye ese Nyankopon se eja wadawro ma me kroi memfa so bi emra so emfama udu nkokọ a ko tibie cast e ho wo yira kro na udu nkokọ a so o ko Malam no a wo chia kronfo no e ho wo chia kronfo no e ho eno a no wa chia da che kronfo be bu no store ni na apa mo be bu store ni no na ade che o mutito ye dai ya fa no o se ayana nsam ni bi wo ho a obi wo ho wo ka en na obi ho sa ndi akwa no wo ya Malam ma menko me enya no o ba me ho en kasa ampa se Malam ni cha kronfo dabe manen ka wo gidie enti na ma me ba ha nsam bi wo ya me mpasa meka dabe because when we say to say bi a obi ma ba ha na ka ma pasa kronfo be dia dance ye dance die na nipa no be ha dia ba so enya no ntempa chaw wo de say ya wia wo na wo gidie kira wo say me ba Malam ho ama na bo ama ma che krofo no a wo de abra ana e bia wo si wo nkrofo e wia wo pa na wo ba na me kira wo na wo betimi a mbetimi a mo be be bupun na ni obegina wo ama de a che wo na wo ba che na wow obi timi ndi mra na so wo sisi ya no oya ya ba na we ni yo mo de we ni ya da sa ni ma na wo timi ye okay ana de me ka on de me kana anachi no de me ga on dia ze ebi no we ni yo mo de nti we ni ya de no sa de me ka wonya ya wo pen so we ya wo de ontimi jajuma wa ko ebi ani ewia no so so nka o de 1 week de so ma so to ho ba ma so yo de ma so ye na de de me ka wa de me ka nti ya wani ama ni bi wo ho a eni wote aya wo de ai onso wontimi ye okay because one person can untimi control say what ya na say dabi enti na mama ka say anya so wuti ago ma okro waso ana Malam cha kronfo ntino me ko Malam ho anya no na wote ugidi e kira wo say mama nko Malam ho a ubetimi aba okay baby ho me ba kuma wuti me 3 months ni wa hebe sa enna me ko ka kronfo de mama nko afem anya no ugidi e ni kira wa emma okay twin no mbaja wati de meka ugidie ne nyadai enkire wa emma ebi so wo ho so a wose Malam sabe gafra awo no media chi se nyeye menyim a na nyense na se Malam sebra oba so wo promise and fail no wa ye bia nyeye Malam se kasa odi abra okay Malam ma wo nkwala ni nyina yimi ama omo yimi ama Malam fo na asofo dada nkwala ya ma baka adememba kwa brochire Malam nkwala ne menkan obi se Malam me bana ko ware ye berma burusa mo ko ware berma burusa na berma na makura me bana fi mi biye Malam so wodi ankasa wodi onya gidie awu na wotimi tu gidie na mo ba wo ba mesraw mensene Malam mensene difo mensene komfo de hia se wo besra se Nyankopon mesraw Malam ya matene nkan dimanim na me ko ho a na hye ne mu no ndi ne kware nya dai emma me wo yo kristoni abompa ya nsa na watu anamo wo ye Islam wo ye kramoni abompa ye ensore ahoma che bre kra wo nya sala wati ya gidigide wo ba me na me bo ente me so so na sama so ma me nya me a
de na metumi ayama wa mesra firi nyame ho obetie Malam Muhammad se wo de abra obi so wa se malam ne ma ne name ho name ho sa malam me body ya twetwa ya yem operation sa ye hu yare no malam se bra oba no wo fa nyensen ono ati nkasa kwala wo ne yam nso ya kotwa ayemu bia mfie numnie akwala na eda ne yam onwoda malam se ankasa wo de abra ebi so wo ho so amene wo kasa yi pasa malam akoma yare ne base yete se na edi ensa awuro manum a ye twe akoma no malam se ankasa wo de abra malam e base ya meme de na aye diabetes malam me bre malam se ankasa malam me de na typhoid malam so wo de abra fablo de party obayem me ne wo kasa yi ko you know operation ne yeyi me nyanyame na so shawo ba na me kira na obetimi a e ba nane anya te se me bompa ya ma wa wo fablo ade oba kra ko wo kra de se obi se ma bompa ya ma na wo fablo what be that ye bi o ya chichire pure water de a she oba se na o de pania wo a o si yo fablo da pai se ka e pai de anka doctor say you operation you another ade be wom ana me boa o de ade be wom na kwa kan ka pai ana ba be se anso ne no na me ka se aya na word we na aya na ya me de ayi Hosea 4:6 me mai nintina mo ne yira enti wo se wo ho ne se wo ko malam D4 konfo ho na dom go babira sa ni pa no ntimi hwa because I want me hwa thank you wo ko D4 ho ni pa be 50 na te ho wo ko malam mo ni pa be 50 na te ho ono onya abotre ne wundi nkomo ntie wo ha wo no wonya ka ya sika na obu a kire wo okay enti obu sika ne kire wo no wo pa ntua o yantam pie obi kura wo na chi next enti ono no eye sika na odeje okay ono sika na oje anya nipa ana oboa na so ne Ghana na wo beka sansam we a sakrofo ya no ye den ne kwala kura boro wa ha ye ba fere ma di matam ana kinu de meka wa de meka me no kase obi nya ya kura ko ba fere ma la wo ya kwasia ba la bi o kai kura nya na kware ayasa na de bia me kase sabi o se ye yi kwan no enka wo dan to so contract na ni gene nipa na wo da wo ma usika wo didi nkwasi asam no wo chi no yi wo mai afi wo se wo na mo ton no secret yes o se ne wo na mo ton no secret enti na ma me ka kira wo se sabi bibia e wa wie ya pa fro nyankopo enti ne kremoni gina wo se bibia wa wie ye ginyame Kristo ni gina ho se bibia wa wieye de nyame bronsam anso no adwuma de wa wieye sofo ahira ware aso ndro 3 months ware na gu bronsam no de hira na imam ahira ware ndro 3 months ware na gu na wa kokonfo ho so wa kekere oba na wo na tara wo anyi a ene imam na wa hira ware aso 3 months egu ya why na nsam adwuma agene Dabi asa why na nsam adwuma agene sa na de wadi 1 year no na enti sisi ya ye wonno kwar na wo ho a so wo ka so be ka no kware na because me ka say obeka de na wo ka so wo kofa konfo di mam so wo se me kira wo ye ka se nyame so mo a aya na ho te say atache da ho malam gina ha D4 gina ha konfo gina ha na wo face wo hote sofo no face no hote o ma go so mfa ki atache ni mu ebe petegu no sofo no ho na petegu malam akọ petegu konfo no ho enti wo mo bi oso obeka no kware no no de kwase ono side den kwa ne nyame som na ya sini hu na ye nyame som ye ne mponi ye nyame som mponi ye nyame ho ye nyame som na ye som ye no ene mponi ana elda wa wonim so ye elda wa sore ne ye no mo miasa ne nyina ogware ne nyina omu nyina ja ware sofo no o ye difo no wa ware agu miasa nice woni we are seven and maybe so. And so conform I want in a year and on one on never won't call you. And the one near Pan and Kanyamiazo. Because a man for a nip break, a software D4 and a Christo for a nip break. A bit of Papa Mamma since you're back until the be about the SI year can, the Miana Cassie voting. That's a donor and the veteran said Nipanavi in the man. And that is yeah, some Gafro, young man for you didn't pass some not for yeah, that was also to be here. But my area, Obia, also, a quiet store.
nya ntwema ne bi ompa ntwema no ohun se mfiri nyame the store no so kwatena ho a obi ama ana meka say sa adwuma no ho ye wo spirit akwan ana wo nyame akwan spirit akwan no eno wo beko obeye ade na ma nyema be yi yama nso nyema be say because spirit no wa kwaje na ba say wo se wo di banko o chena wo say afono wo bedi mo enti spirit na kwaje da bia kokko na wo kuma no ana nsa na wo di guso ono say afono na de na be ye da de lomba wo so wo to o to aduane ma wo ponche o to aduane padi ma wo ponche dia o fu abose esene ne wura enti me ne wo kase wa kwaje tumi na buso me ne wo wura mo wa kwafa na bankania so wo wura mo apetese no we wo de ba kuro ba wo to nsa ba kaso ba pete ani ono ba sai wo obedi pizza yes to ba sai wo ma enti da bia me kase ye frɛ bibi se boa me anya bibia na wo se wo ye difo na mala mo kokkoje mesre wo ya konfo na kasa kura no wallahi wonim se nya duro nyina na wo se wo je okay aduro ni bi ho wo ya konfo me no kasa wo se mesayare me ye se wo ba ko ne fie ne mba nyina asai no mo de te ho obi ye difo pa tumi na wo ko jiginti no tumi a edie nie wo ho awo ho a obeka kira wo so chesika wo chesika wa mba wa asarefo na mmema nipa 100 aba okay ampar so no wacha sika no ade ba che nipa 100 aba asare ho afa wo ho a wona wo elder yerna da nipa 200 baba wona woni o elder yerna da na nipa 200 na ba wo ho a wo se wonim se wutime fa akwala ketewa anya sikafo ne baba o fa no ana wo to ada ho abaza de yakwa chazamba kuno tini fie fone itele nyina o difu a wo se obi o ha wo na mra no afa de wo se wo fie fone agu adwuma anya jimisa wo de asem na me bi sam enti mala me ka kira wo se nyuma ne wo ho ye wo bibia ya kase bible protection bible no ya kase bible ye wo nyame ya kase bible wo ho okay sabe dabia na wo kwa asem no a me kapa na mo ade ma no kwasi bone so papa na kware wo hoyi sa wo ka no kware ne ye twa o menia ayesna se wo bedi ntro na ya ja o na leta ne ya bekum ento bi o ka no kware bi o kokoto anchare because quarter bi o se me na makuno wo ba me na makuno ma na onye obi a na abo me pa me na makuno roman be na wo enti je la wo beko ana de meka na wonte de meka na fi enti ba mo na ye ka ne ye wonyame ankasa kwan enti nano ye kom shedi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kramoni timi fa ye kom shedi Muhammad di mo fam obi ho ban dabra because ono na tamfo ne nyaa ye tuna duro ye kom shedi Muhammad obubugu ho se o ya ye bi biara pai mo bia ni ho ya ye nyame ta na soma angel Gabriel a ye fa na malaki Jibril emana sana baye ebe kire na nkrofo na sei abula na ewo fie ho no yetwi abula no nsuo no yetwi abula no nsuo no wie ye no ansana ye hu se statue odam ye yi statue na hu se ndado wo ana o se ye ntwe dade wa no ye so dade wa no twia na ye kom hyene ne wakam agi ho na ma nyankopon de clouds bleben na se no clouds bleben falke de ma malaka Jibril eno okan ya no de no de aka na adwo na bisa me nua ye hwese se obi etoro mumu sisi ayi no ntimi nkasa de na wase obeye na nakoma na babak oye imam oye kramoni oni mana oni obi kura wo kura na wanya accident kura koko mano oye kramoni ojina ho sama obeka nyame we dabi ya wasama obeka ya kom se ni no nso nyame ana ayo de nyame so na bai na nyame so no wo ho first ye nyam suma ne yasum ay la ilaha illallah wo sara na pa na otibi kase la ilaha illallah wa suma nyame eno ana faru antimi anka ana faru de yede ewu ya ye hu ne se faru eye de bonieni na so ya kom sheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono ana nyankopon suma malaika Jibril angel Gabriel e man ba fra ya kom sheni de na koye amana ko ma na sallallahu na ye ba ko 50 no eno story ne war because time no so time no sunti baba on numbers no say to be was na to aso me ma me nkire mu enti me ne wo kasa mo timi fa ye kom shene Muhammad din fa mo bi ho ban okay wo me ne wo kasa yi obi timi fa Yesu din fa mo ho ban dabi
because according to wo a me ne wo gina we wo gidie na me kire wo because ye bia me ka se chance bia wo de beba no sa chance ne mu aso na e hwa ne abu aso ama ade me ka wate ase wo gidie ne se Yesu ye kire no meboa ye bo ne nsa nuam meboa ye ku no na nsa ma na sore enti se wo ka se Yesu di mu Yesu mo wo ho ban na omo mo tan we be kire wo se mic atu waduro okum na nsa Ghana hwan na be kan se da ho na nsa nsa de yakosie ya fa nkwese mo kire ye de laka tenkura be si wo so enti ne wonti men ka se Yesu di mu Yesu no wallahi nabi Isa yatuntun din bre biara enti obe hu se yese Muhammad yese sallallahu alaihi wasallam because anyo no a me ne wo mienu nyame be na ka Yesu no anya Yesu no a anabi Isa waso sore na wotena se anya Yesu Kristo a wona hwan ya obefra wo so yo Kristo ni why anti anama amba do so asene mmerima e wasate so anamba ebre akanyame ka se mba be do so asene mmerima na Moses so because ye kire Pharaoh say ya beba be wo ba amana ayebeba abali be wo berima bi obeba be tu na firi na gidie so ana Pharaoh ye say ana oba bi obewu berima bi ayenku no enti say ye wo ma ye jawo wo ye berima ne yakun eno na Moses so ana ma yakum ma ne bebre mberima bebre ama ne mba to pente kwa na me ka na say mba do so mberima edi mba so rough enti na me ne wo ka say e ba ye no de bia me ka say Moses obi o ka Moses o ti say Moses enne Kristo ni hu ne say Moses ye de ne to adaka to be semete pepa ba bonte kura da say ni adaka to ba bonte na bre say ni ana kino me hu say na meka no emu da papa what the meka bre say ni because Moses bra ya wo Moses no na ma me na wo no eto ho aw ye bere ma no ye yase ye kokuna na ye koto na twene Nyankopon kasa na soma Angel Gabriel mo frɛ ye frɛ no Malek Jibril ma ne sane free soro na Malek Jibril no Angel Gabriel oba ha on mani party say obie ni wonim sese no tie okay dabra and now say ma hu Angel Gabriel ma yese wa kwaje wo niama be yi da ya kira wa wo so wa Angel Gabriel o ko wona wa onu oba ba te se nipa enti me ne wo kasa yi Malek Jibril no oba te se nipa ento oba ye no kino mbaja tie na meka na se ento ono no oba te se nipa o dane no ho anyame ma no ba ye oba te se nipa ana obeka kire onwo se akwala no yenkuno na yenko twadua na yensi dua na te se koro o ye si dua na te se adaka no o se yetime koro sana koro mo de nam so sana mo ye no ye twadua na ese ye sa dua na o mo di Moses tomu no biso bia ha se sofo se onim dua ye di Moses tomu ana dua no eye krenku dua mo akanfo mo frɛ se krenku eno na ne ye kutu nkutu dua oh okay ene na man kutu dua na ko ye nhira woyi obi o ye duro bia no de nkutu duro ka nkutu ka ho pede obeka se ya na ye adwuma enti obi o ye duro kutu duro eto no enye se ya duro no wo aya Moses ehun nhira ni bi no twi no what dey me kira emu da ho enti nkutu dua no ade ye se ye ana ye de Moses tumu ana ye de ade to so ana o se Malek Jibril ka se ye fa no tunsuo no so enti ye de no tunsuo no so akọ no enti me ne wo ka se na sa tam se Pharaoh nya 40 years onyare da o so ne Nyankopon ye pe enti Pharaoh enti anya asamne na waria anka me kire Pharaoh enti na manne ye no apatashi enko bia ntimi no apatashi me na me ka kire Pharaoh enti no apatashi yanya ede no apatashi ni nyina no aya Pharaoh ni ye ne ya fa ho adwe ne ede no apatashi enso neno bisamini amalam no so ye imam oh what to say be Asante region ha on ye waje akanten so se obi akonka bi no de me kai oni mana na so oni mumpu a odi adgete odi a kire nkrofo de ono oni mumpu a odi a kire nkrofo de ente me no kasa no nte odi to nsuo no so no se ye fa no to nsuo no so obeko
ampa ya dia akwala no tensuo no so na faro tena ai na pata so sei o pensuo no o hwe no wo no se bibi na monsuo no so hono na ofraye na farefo no sei ha monko bibi na monsuo no so monko famra anya ngwasi asa wo so wo na wo ya nyame de na monsuo so wonim de na monsuo so woni asam na me bisawo entino enna meka kwesi sei ya ma na ma ye wiasefo na adifo wiasefo no o so na o se ma ya de ma baifo akwasai no nipa ne ba e wu ne se baifo no anko be sa ya de no woni asam na me bisawo o so ka wu ne se wo de wu ne bibia ane na wu san ka baifo no be sa ya de no entime ne wo kasa no ana o ma na farafo no ko fa agine baye enti na faro so no na ne ba no o wo ba wo ho ana ne ba ne twakota enti omo ko fa adaka ne besi wo se kimuwie ye no o mo se nkwala wo fi a bibi nya ba pa kwala mo di agro obedwane sisi ade na sa be ka wo ba to mo de besi wo pa na faro ba no o di mirika de na sa ko ka adaka no o de na sa ka adaka na pa na kwata na yiraye enti kwata na yiraye no amamo sembeni enti ye bie so no ana ye hu se abemu akwala na demo ye berema faro sin yenkuno ne yere se meme ma onkuno da faro yire nti na ma yanku Moses base me ma nkuno enti bisara se faro be pie ho a bisami nu ya sofo eni imam se faro Moses abe pie faro fie ho dinti ana yankuno oni mana enti obeye den mpa ye be no be gira so de bompa ya abo wo awe so no wukase wuka na de bufuo ene ya media se anya bible school na kyerese wako school anya Quran na wasua na kyerese wasua na obi ni ngoma pa so exams bi o faili obi so oni ngoma so exams bi o pass na so ye enti fam no wani mu dia no ti dia mama nka fan lande enti oba ye no abia he ye no na mo se mu nkunu oba na se me ma nkunu da because yes oba bi be wo ba beri mama na betu afri wa dibie so akun a anya wewe na mame wa ana we so ya bayi kwata ya no obre enne wodi na saka daka ne kake no kwata na kontimi ma unkunu ento wo fie ho na ya ko frɛ omo afaro emo yekum omo mba beri ma so wo beri ma yekunu no so omo ko frɛ omo mbra ye ko frɛ omo baye so omo ma akola no nufuo obia de nufuo ma Moses a onom obia de nufo ma Moses a onom ana ba ya se so oba bi awo te se bunu is tachima yanko fa oba ne yeden omra yede ne ba ya na se na Moses ma me no odi nufo no ma ne pe Moses e twi nufo yi mi ze be ma bia ne ti asa ya wanya nufo no we ni baba jami what the make kana ze nufo na se ya pa se Moses kurachi se anwodi wo enti me no kasenti abasa no ana Moses no ana Pharaoh so kai aya wo ba ana hono na maame se wo se me ba dia jeno kunu me ko nto mo pa maame na chawo ana obetina ana obema no nufo nti nam so me ye pedan e ma ayi ya kana se Moses maame e wo fie ho wo hwe no a Pharaoh tina kunya so a na Moses akwaso na kwagye na wa twen basa kwala ya kwala bone yankuno yeso akwala ni onni mo pe ade na wo se yankuno Pharaoh buan anju Moses so da e wo fie ho afa nduru babi ana ayi Moses me kyerɛw de ndam so ma pododo ye den e wo ho okay enti obi o pododo no wonni ma wo be na wabua na ma pododo na akɔ wontimi enti mi obi pododo pot mi bon nsam se ya e brebe 30 minutes ansa na wakasa ena wo ba inshallah me nyanyame me fa kwa na so a wo kasa no e beba wow enti na ba sa no ana dakro de Pharaoh tina kunyam ana Moses ko so na boji se no twen o twen Pharaoh bo fo mo se no ana ne situye kai Pharaoh ne breye techino be kuro mo so ya kwala Pharaoh bu afu gidigidi ana mo se ya kwala ho no so ya kwala de ya ye bebe nto mo ko pe ayowa se mo sanka wa na mo kan ayowa ana o mo di jagu mo ayowa no mo de gold gu mo ana o se akwala na ko fa ba ko mra so ankoko yi ejanu ko yi gold no a Pharaoh be kasi yenkuno nyankopɔ ma abɔfo ebe wura Moses nsam ama ne de nansa ekoko yi ejanu anhye no odi tu na numu no ana janu hye no no pru ana kamu ona wa na Pharaoh sreye
pala ye Jimmy Ampa. Kino what did the maker was it with Jimmy Ampa? And the same Moses no, you be sent on to me Casa soon or one of them, and I'm up on the door no, a dozen. Until Obia put the door be a Moses as if. And Tianka Sabi Gafra, and yet Mra and I am Mra. And now according to a Koran, no be what can you tears here no? Put the door be a call you, baby crown so the channel because before womb. Oh, my son, John Wolf. And I made and Tim Menukas and Yabasapa. Never na kwakoti ya ko jele no enyo no ono oya Moses asefo akaye nimwa akaye mpenimfo apoisefo ajages ene nananum ahemfo ankasa nkrofo no ye be consider o ye nim omo se betumi aboa omo yes bia ne bawro so o de wodo no edoso se na me kira wo no enti menu kase bra na menu kase yinyina no ne me ko so yinyina e wo faro fie ho no menu kase obia nim say apart from Angel Gabriel anyame asoma no Angel Gabriel pe enanim say Moses and the commissioni no bia no wo faro fie ho nyina obia ni ho nim so ye commissioni okay enti ye fro bi say anabi swai anabi swai no ana mo fa ni Jethro mo ba do na fa no Hoba okay enti meni wo kasai anabi swai no Jethro ana nyame de Moses poma na ma no so onhwa so ne ye baba be wo commissioni bia ye be fa na anabi Musa mo friend Moses say twi mo ka no Moses abrafo na ye Moses ana meboa enti no ni Moses no ye be wo obi a be friend Moses ono na e baba be fa poma we aye adwuma enti Jethro ye nya friend na be Swaib a be friend Saibu say no ono ana na ehwe Moses poma na so enti sabre ni nyina no owo ho nyina no anda obi be ka Moses na mo Pharaoh nkasa kora ni se Moses aye commissioni okay obi ani ho nim enti Moses enyiye ana oye na adwen say awduro baadi a woso okopa oba aware enti Jethro no uhwe ne din no a ete say yakase excellency na president Nana Akufo-Addo okay enti Jethro no ono ne din no ejimu wo komshafo nyina Yesu no nyina na Jethro ne din ne tibu papa okay ana me kase komshafo mo wasa so bo ya bako 1444 bisa imam bia na malam bia na konfo bi se me ne betra na difo sofo ombo bako 30 din na we so betimi aboa ento antimi mo no na mpa ebo nyina so ne sen ne mpa ebo be bo ma no enyina so ne sen enti me ne wo kasai no enti Moses ko Jethro ho e ko ka kire na anabi Swaib ho se opene baba aware ana anabi Swaib ka kire na se se me de me baba be ma wa ware a je wo hwa me ngai so mfiedu o te say mfiedu je wo hwa me ngai so mfiedu o ti me hwa ngai na mfiedu de me baba be ma wa ware ana o se me dai me jitum me hwa ana o so ke se wo kwa kan nwan a e wo se wo nya poma enti wurade mu ho poma gu ho ko yi baako enti na Moses poma na kasa na twere baadi Moses ko wura mo be yi poma no ana poma no kuri ba na nsam ana o de pie ho na anabi Swaib Jethro ka chan so wo yare poma we me kura me wo ha kura no me hia so kura me mfa me san so mu da ka mfa kwato ho ko fa poma na egu ho o de kwato ho sa ko fa na sa kuri ba na nsam ana o pe na anabi Swaib Jethro ka chan so wo jama wa ji nya iduma wo ka yanko ana de to ho o ko fa na sa kuri ba na nsam ana sa ande wo ana anabi Musa Jethro ana ma ya hu so ne Moses okay no bia ni so ne ya Moses enti poma no ana Jethro ka kire na say poma we kura ni ye ano na wo de be ye won san kire ni nyina e wo wiase asa na bia hu no say Moses enye commissioni okay enti no bia ni apart from Yakobon soma Angel Gabriel Jethro ayaka na say Malek Jibril no on de pen na enim o wo Pharaoh fie ho nyina bia nim nso bisamini ya sofo ana bisamini ya malam enti mene wo kasenti abasa no ana ohwengan no so mfiedu ana ode ne baba e ma na so onware enti ne baba na ode ama na so onware no ana okofa na Moses ne pe owo Jethro ana bi so ayo wo baba jama 7 enti ana oma ayi Moses no epe second one no ana Jethro e ware first born no e de man de koy ento ware first one e de man Jethro Moses de koy
o sa na adwo na ye de oba brɛ o ti ye de ne brɛ na adwo no ne da ya de chi no no so ana so nye we na me se me pɛ oh we de wa ha me no so dabe peni anware aketewa bɛyɛ de aware ti ni o sama jetu ka ya na bi so aye o se peni anware aketewa bɛyɛ de aware nto sa de ketewa ne ka na ho nti ma anabi so aye esa hwɛ esom ayi jetu 30 years eka 10 years no ho mane ya 40 Moses kosom 40 years 40 years sa no nya yere oh 30 years no se ojade ba ko onya yere ni no no wasom 40 years no anda kwasi asemete anya me na me hwem anya me amabusia why na ya papa wonni manyansa ya kosom 40 years obi akosom 40 years no di kura na wo o de onu okra onu no si akwan ho si akwan ho wa mresa wa kana manani o sori a wasi mu a wutimi dinata so ye baifuo na difo no bua madam no bua ma papa me se ya hwe akonfo a yehunu so mo ya borosafo me donyame konfo be kwa heaven kremo ni Kristo ni yanko se ya tutu ne mayi a na nyema ne se ne ba sa toto sisi abibia yesika ento bi ko ya amro be kura de ba so no beto collection a yesi nyame nhira no so be yenim the source source no aya malanfo na difo no asofo na waso ya sa diketi de meka na wankyerɛ wo ne wankyerɛ nti obi wo ho basom nyame sa wawu ewo Kristo mo wawu nkramo mu so no bɔne ana odi wuye se mi wu a na sa mi wu a na sa why na ka sa he ana Moses ana Musa ɔno kra na owu ba so ba beje ne tama so no obuo na ni so ma na ni ba ko wo na ni ba ko kra turi Moses no odi here mo dani ye ko na Nyankopɔn soma abɔfo ama abɔfo no o se Nyankopɔn pɛse ɔbɛfa so ɛte sɛ yɛ komisheni no wo fie ana ne ba Fatimato me se ne ba Fatimato ana yɛ komisheni ne tama so ye ana ayi owuo ba ye no bɛbo gate no that time owuo no ba te sɛ nipa wo kuno no nto owuo gate ne mu ɔba no ana ne ba Fatima ko bie ye o pia papa no ho fa tintin wo hu no so bi ana sa lock gate ba ka kire ne papa sei papa yi bi ona ba na papa no ho fa o ya tintin bi nim no we die o da bi we die me nim so no te ye o ana ye kom shene Muhammad hu se no na brenaso ento ba yo bet na asepe no o chia no ana o ka kire ne sei ente o ba abehye me mu ma ana brand na aso a o ba beje me kra na akọ ana se brand na aso na nyame aso ma me se me beje wo kra no se wo ti ase a na menye se wo anti ase a na menjai ana obi so wo no se ti se man ti ase a ebe wo sa kwesi bia se wie ye a se sei ebe wo sa kwesi bia se wie ye na wo be sa o se dabe se wo ampene so na o chena be sa ba ana sa ne te sa de ye wo adwuma entinne mene wo kase Moses ana Moses no obu so no odwane Moses ankra osoro wo no odwane ana Nyankopɔn so ma abɔfo Moses e kwana na Nyankopɔn ma abɔfo no etu amana okay because on person ye ba for so no because brenda so Moses ankasa ya ndware no okay te se no bi wu a ya yiga firi mokyere ana Islam ye dware no dabi ono ankasa ne sie no okay enti abɔfo no etu amana o kono no o ko hu so mutu obi ewu amana ana ana obi ewu ama se obi na ewu na ba bia wo no kra ye ya ba ha itu amana fi na ye be ya na yakọ ye ba kra ne ya nsusu no na ne tenten te se okay o se ne tenten te se Moses na enti Moses gina wa o sa nto odemu ahia se tenten ne te se nto odemu pe no ana ye bie heaven kwan heaven kire no ye bie heaven kire o he sa na ye gina kra na yesie enti me no kasa no ya kasa Bible a me no yo kasa pese obo bi ho ban a bi a bibia ntimi no ana bi atamfo no be yakwa a wase wodi nipa ne gina wote se Moses na wodi na atamfo na gina wote se Pharaoh okay enti eno na obetima gina so ade asre ade Moses Bible na yeden ama nipa na wodi Yesu Bible ma nipa na enti atamfo no de no meye no wodi ya komishene Muhammad ese wodi okay no wodi anara ebe bo bi ho banya de na tamfo na beya no
enti ano no gyewu de nipa na gina hɔ te sɛ Faro atamfo no gina hɔ te sɛ Faro na ɔde nipa na gina hɔ te sɛ Moses enti atamfo no bɛyɛ saa ɔmu ntimi saa ban so a obi wɔ agyapadeɛ ana ebia ne papa wɔ agya na agyapadeɛ nuku na wɔ agya na nkwalaa enti nuku no wɔ agya na nkwalaa yɛ sɛn nkorɔfo sɛn nkwalaa yɛ abrabɔ ana na mbuwa ne wuwu bia na wɔsɛ wɔyɛ awɔsɛ wɔde nipa no gyina hɔ te sɛ Jethro anabi Soayi ɔno ana na ɛhɛ agyapadeɛ so enti obi yɛ abusuapɛni sɛ bɛyɛ wɔde abusuapɛni ɛsɛ sɛ nunguase aba awɔsɛ yɛ gyina hɔ te sɛ anabi Soayi sɛ bɛhwɛ abusua agyapadeɛ so nkɔfo a hawo nyɛ dɛn ɛmma because abusua agyapadeɛ na ɔhwɛ so no ɛno nie deɛ ma ɛwɔ sɛ yɛtumi bɔ ho ban no a meka nipa nte aseɛ no abusua no wo na woyɛ abusuapɛni adeɛ na aduru so sɛ wo ana wɔ sɛ wodi abusuapɛni hɛ sɛ wo nom ansa wɔbra bɔ ne nyɛ wɔsɛ yɛmfa kwame mfa ne ni ana yɛ nokware sɛ wo na wɔ sɛ wodi adeɛ no ɛnti wokɔbɔ abusuapɛni no dua wobɛtumi ako no ɛtwi no wɔpa woyɛ dɛ ɔbɔ no dua wobɛkum nkaduru so because wɔro na aduru no so ɛnti sɛ saa deɛ sɛ bɛyɛ asomdua bɛba nti no wode nipa no ɛbɛgyina hɔ ɛte sɛ Moses na wode atamfo no nyinaa gyina hɔ te sɛ Faro nti bibia wobɛyɛ bia bɛdi kɔ yie obi di hene ahenni a odi n'aduru ba bi kora no ne mmanfoɔ ne kuro nte hene ne kyame hene no mu nyinaa mpɛ n'asam ɛnyɛ ɔno malam sɛ woba a mmɛgyina anabi Solomon anabi Suleiman di mu ama wahindie no ɛbɛdi mu ama haw biara yɛ dɛ ɛmba obi se malam meyɛ business man meyɛ adwuma no nkɔ so ɛno nso a wobɛba malam bɛboa wo no ɛnyɛ yɛ kɔmhyɛne Mohammed ɛnyɛ Yesu ɛnyɛ Moses ɛnyɛ Abraham di a mbɛtumi ade aboa wo ama wo business no bɛgyina no ɛyɛ Karuna din because Karuna no ɔno ana nyame de sika maa ne so ɔnyɛ business ɔnyɛ sikani ɔna na yɛ business at those time no ɔkɔ no store a ɔde truck ana ɛtwe ne keys de kɔ nipa ntimi nsoa ɛnti na wo business na woyɛ no malam sɛ wo ba mɛgyina Karuna din mu ɛnɛ gold ɔmutu gold ɛmɛmɛ kɔ asase takwa ne kristiafoɔ no yes ɛnti sɛ wo to gold a wo ba mɛgyina Karuna din mu because wiase gold nyinaa ɛyɛ Karuna dia yɛntwa mogya yɛmfa kwala bi ama ɛyɛ Karuna dia na nani bere ɛnam sɛ tam no nti Karuna no ɛyɛ nani bere nti na nyame ama na mema kɔ asase mu nti Karuna sɛ ɔmem yɛ ansa na gold ɛmem sɛ na gold gu abɔnten te sɛ sɛ na aboɔ gu abɔnten a ɛyɛ mfa nyɛ hwee no nti Karuna na nani bere nti ana Nyankopɔn ma na mem kɔ asase mu nti Karuna ne mem kɔ asase mu no ɔmem yɛ ansa na gold na ɛmem nti na yɛto nya gold anka gold di kan mem yɛ ansa na Karuna ɛmem a di wutua kɔ yi Karuna firi hɔ ansa na wanya gold no enti obi wɔ hɔ betumi akɔ malam difo kɔnfɔ hɔ ɔne bɛgyina spirit akwan ama gold no wo bɛnya wo babɛsai wo bɛbɛwu wo bɛnya sika na ɛnkyɛ na wɔsɛ srɛ didi owu ayegu obi sɛ malam meyere obi fa no malam sɛ bra mɛkyerɛ wo akwan wo de kɔsum na ɛyɛ wo dea ɔnyɛ ɔba waware ne dea woba me mmoa wo na sɛ woaware no ɔyɛ wo yere a bra mekyerɛ wo akwan na som ne fidie bɛma na ɔmfa ɔpɛ kora akɔka banku so wɔnkɔdi nka ho ɔno ɔwie a kɔtena kura ase ɔno ɔbɛkyia ahwehwɛ wawa sase obi so ɔgye obi akanto ato so yɛte ani ase so sɛ wo kurom hɔ yɛ ma wo ntra hɔ malam sɛ inshallah ane ɛkɛkɛ sɛ nyame anyi Moses amfiri anatamfo nsɛm mɛsɛ dɛn ane nyame anyi Moses amfiri anatamfo nsɛm malam sɛ bra ɛnnɛ yɛto aduro ɛnnɛ wo papa wu agya wagyapadeɛ obi nye ebia ne manyi a yɛfa ma no ne de wɔgye wabɛdi abusuapɛni yɛyi ne dan ama na afei de ɔtunduro abusuapɛni ayɛ ka ne sɛ adedi a wobɛdi yɛ wokum abusuafoɔ no na wode agyapadeɛ no ama wɔn ba papa sɛbi yɛnkoto a sɛbi gafra tiefo mo mfa yɛne obi nso ne ba yɛti dabi yɛne obi nso ne ba yɛti bɔnkɔ so ɔde ne kɔ skul ɔde kɔ duru skul na akwadaa no yare ɔde ne kɔ duru skul mu na akwadaa no so me kɔ kasa me sɛ wode ɔmmra ɛna meka sɛ tam no nti anka nsam no ɛwɔ hɔ paa ɛnɛ obi pɛ sɛ malam mepɛ sɛ medie abusua no agyigya malam ama yɛ kasa kora nkurɔfoɔ mu ayɛn ɛnɛ wo ba a mbɛgyina no wɔ din mu no ho din mu inshallah ɔno na aka nyamesam ne yɛkuro no ɛnɛ ɔno de ne hyɛn ɛfa no dɔm kɔ yɛ a nnɛ yɛfrɛ yɛ ho sɛ yɛyɛ Abraham asefoɔ malam sɛ mmɛma wase ne bɛdɔre asika bɛbam ahotɔ bɛba abusua so ɛhwɛ ewiase
sunsumu nsɛm dwumadi numbers egu screen na nyinaa no ɛyɛ Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ne numbers obetumi afa bia no afrɛ na nnema ya bobo so nyinaa no wo ha bi wa mane bi a watumi atu anamo aba wo se ma ogidie nka nkyerɛ sɛ etwasa me kɔ Malam ho ansana wako oba nso abompae na ewo Yehowa din mu onyame makwan a enema nyinaa ebewe mu di mi twa me ho abasema me ba ebi ahoma na tum na pahyase afa mo course ahoma no so no de mesre no ahoma no wa wonim se wo befra ba kuma wo TV so nne no dum TV no ansa na wa frɛ ana lo no onum no ana pia bonten na frɛ wo frɛ wo kasa bie pa wo de to so atumire wo be ko drum na fe na wo kasa o ba na ma TV lo na kɔfɔm ana sɛ wa free do dem okra kasa en kɔfɔm be ko mu Ghana fo okay ko ba yɛ hom right yo animdia me manfo nye bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko Malam se bra ya djuma memene da okay kwesi da edwo da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya djuma na efie da wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nante da woda fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini mo ye kete ho no chine techere ma te se abo wo no Malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom osa glue ankasa nkra no osa twi glue ka ho me ne wo kasa oba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti Malam se wo de abra oba bi o ho na wo de no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina sa right abuzafo yen san wakwa ba we wiase ene sunsumu nsɛm dwumadie live on Kumau TV, live on Facebook, live on YouTube, live on Unity 87.7 FM. I walk ATB. Yentia hopefully na. Papa, for numbers no etuja na afi yentuaso. Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center. I'm a walk ATB. Asikafo ambantam. My telephone number is 0245 77 18 01 0245 77 18 01 Sergeant Bodano 0200 797 887 0200 797 887 right the akani nyina go screen na so wa wo hwe TV no numbers egu ho nyina ya media ana obi so wo ho a wateme kan ye no be fra Malam adwuma be na wo ye nti wo ko fra doctor say bi sana say adwuma be na dabi Malam Muhammad anka me kira man krata anka me ba ye kan kwala no gu ha ana de me kan o ha na mane ye no atamfo no de ato so obi wo ho ba ni ti oba bi wo ho a me no ka say ya ma no nufu ya ahun ya ma no ko achia wo de Malam say stroke a chiwo bubu agu ho me nya nyame o se wo gidi a wo de abra ana nya de ma be ka no ana me se chinchina jadi fo no ho ja Malam ho ja konfo no na bra me ho dabi babia wo gidi a kira wo timi ko se wo gidi a kira wo se wo be ba me Malam ho a me si wo kwan na ade a meka instant money double money pocket no dry fasika beji sika obi se fada kabra na wa free sika gum se fakọ oboa abusami ahwanantum maybe ahomanatum we studio line and maybe atum no 0202 668461 0202 668462 we studio line e din ko mabetumi afre e bia wa semika o question bi ebusa obetumi ebusa Malam aha Kumau TV na wosan etien kanso Unity 87.7 FM ewo kwa etibi 0202 668461 0202 668462 obamu a ebefa
na afi yene ho atumi adi enkomo papa obi ba ho ba se na mra na sabe wo ko hospital me se sa de we me ne nkrofo be breku on phone so obi afra me no mana me ba me pese me kwan na wa kire me sika me mfamra me se sa de ne me mpe wo yare a wo ndru hospital doctor be de hu ka obebo sabe me nyina mpase ni na ma kire say £1 na me £1 boy say okay I'm in Fakwala. Hello, good evening. Good evening. Good evening, I'm free. Takwa, opani yenti wa nyumre. O kowati bi istino ja honko an wo. Ni ba do be hunu de ayesa wo ba kowati bi. Ai. Ai. Why? The numbers no we are now what fanafi on the dinkomo. Okay. Yanchi atakwa pisti abugo so phone na. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Ma wana so akra o voice no wachi kasa den akra why na yente wonka. Dey be free. Begro. Okay, kwame kasa den akra yentio. Obema no. Kwame bomodi ane tu anamo ebra akowati bie. Nyame adom so nti yaka kire se oba onyame na adom so nti no. Enema ebewie bema de huhia pa nei continue na wu aya babasu oba say ya white o aya malam so wo de abra enti kwame wate baba se bra ma onhwe entimi enye emfa ema 0202668461 668462 oba na wamankas na etia eya no alowa utivo no no ana wapie kura na afi etimi ate wonka se mo a omodika aba no se oba no kasa no etini kakama nti wonso wo bi ya betimi afre na afi etimi ate wonka na baba enna ye mame ba ko ne birthday mame ba ko ne birthday oh chia no ne birthday nti mame Aisha Frimpong Aisha from Aisha Frimpong when you 55 years hello good evening good evening be free Mr. Boku yenti on free ko etibie yo mana na me bana bato na ye mo tuma papa o dinu wa baby yo ko na ye no mo be kana se e ko no si na pa o du etibia na be be ma bana bato okay so biara o nya mo ate bibi o ya le na tita ko ba we nya bo okay hello good evening hello good evening good evening be free or anybody Cape Coast. On him in too. Yeah. Not the shed program. My name was there for almost 10. Okay. Yeah. Now, we have said for that is remember. Okay. That I want to ask if the one will be Papa, I said, Nyami Dimu, Unyankopon Dimu. Nti utu anamo a onyame ebefa na so aye me nko ba bia ba ko wo awie no na ekofo ha bebre dia brɛ o baba me wo yi no hello good evening hello good evening uni abia free nwumre yi baba ni good evening Obuase Gold City yentie o yes yetie o pa kasa Eastern Nkoko people so ati ko watibie odun nkoko a wo se okoko atibie wo se okoko atibie okay and mane how kra why okay ko watibie hello good evening hello good evening yeah I'm from the cafe una so Cape Coast no yeah yes
papa yi na no na ye fa ofro wo se wona wo yere na wo afi emba bi ase atiko kra atiko ensuro wo de ya bra na wo nko ahwe na wo nko amma wo no ba ni mi no na emra yes ose o ba ene oyire emra onko amema why good onko amema ono oyire nkasa entu eno mana momra okay hello good evening hello good evening good evening udi abia free hello good evening udi abia free ajoso yentio kasa mala mutio okay kasa wotio okay mala cha kwa ni wi basa na tudwa bi na otimi enkwaw atibi enkokọ odedu nkokọ a oso kokọ watibi why okay koso ahe na numbers no so be ma na watimi afre hello good evening I am a free Sandra Nkoko oh okay Sandy Boko there Sandy Boko Sandy Jinaye yemfa se Nyame adom Boko Sandy okay okay Sandy anasi ola no mwaye kra okay Sandy anasi be tuasu atu ngoko ho na hello good evening hello good evening why neba good evening udi abia ofre anwumre yentio so me Facebook kumase okay yentio me paso ka me bichama na se hello yentio pa me paso Sedia Bema no o fo be bia na on me na oba no pa e kam bichama na se fiade wo de wo fa ya na eja wo ya na eja o ma na nteda ntena wo de wo hia hwa no okay mala be you ano why be you ano hello good evening ma o tivo no nko from why na bi munyene freso o tivo no was so dodo wadaro ma o ba lo na kura na se firi ho na ye nte won kan ye hello good evening Udina bia free okay ene binti wanyumre wow okay yeah vanity I'm ready to hello good evening Would you be free if you press so okay the course school na hu ade no mebusa mala mo se bra obejina Lukman so na hello good evening Would you be free or anybody Kumasi yenti onyumre na to be so for this is all malam ayanyame okay ya jo nko sanatum ya jatum pa okay mama fa last caller we na yemfa easy hello good evening hello okay yemfa for nsi na yemhwe na yemfa easy nti madam numbers no engu screen ani
enti malam numbers no na yɛde to screen ne no enti wo how bi wa mane bi mo amapɛ sɛ mo na kyiri kwan no ɛyɛ kwawati bie bɛrɛ nkɔkɔ na obedi kan abedru ansa na ɔkɔkɔwati bie nti ufiri Ashanti region ufiri Central region Eastern region Borno region across the country ufiri bia no ɛyɛ Eastern region nkɔkɔ ɛhɔ na abedi kan akɔsie ansa na watu aso taxi ɛde akɔkɔ atibie ɛkwan ne nwakora okwa 6 cities bepɔ so na wo kofro bepɔ bi kwa na excursion first time a wo de kɔ hɔ ɛno no Aisha mame Aisha Adia Aisha Frimpong dem are happy Adia Aisha Frimpong 55 years old nyame mfa mfie ne do na nka no amen ana da bia meka sɛ Bible krasi inshiran ka de wamfa ne ne hu a wagiadie because minimum no so ne birthday yakopon inshiran pa 55 years old yes papa o chita kwan afi the numbers no be bisa sɛ ono oba bia tena no waja no ye wade bia ye fe ne ehwa sɛ wo ye oba je wonya mmerima hwa okay sɛ wo ne mmerima hwa bema bia no obeda nso wonya bema obewa sɛ wo ye berima so na wo ne mba hwa ma jusi gadi ba bebre obehwa mo so nware madam sɛ bra ma memfa me telephone number sɛ na because breni menaso ge mo amotie wo radio no me ye adwuma me ne da kwese da edwa da benada kokoda ya woda na nyame ya doma me ne da abono nsia pɛ saa sam we bia wo beto mu ana wante ne nyina abono nsia ye be repeat ama ewo aye kuma wuti ha enya abɔ me da no nsia pɛ fa ofidie ne to ha wo bete enti se ma wie saa de a mo nge telephone numbers no aye 0245 77 18 01 0245 77 18 01 I'm fatigo na kamo 027 88 43 237 027 88 43 237 na me chia kuma wuti before nyinara ana me yere mense na mo amugu ahanyina nyina mense na mo no wala fo bia me yere ya wala wala ni bia mechia omunyina echia zongofo na Christopher ahwefo na nipa no ena ye de kasa ena ye de ena mani di nipa ko hawmu eyi nipa ko afiro hawmu se ensa ma betena aka de anko yie no me de Nyankopon de pa achaw ye se do twasa no woni se chia oko ana bra yoba na malema sule ne munyina ene mutim hanyina mo manager me se nyame onhyira mbeye krabehwe mama na ham ade bia wo bafini bia no dua bia banyi a ye twetwa ho ye se nyi ni dos enti enya hwe be ye bia okay baba right Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ko wati bi na wote ne kana be se busukuna ni no malam na mabomode anefa ne frɛ ne to na mo na Onyankopɔn onhyira wo yen si na yentia we bia hwɛ na nwumre da so nya amre tena TV ho na ohwɛ ye Agia Aisha Frimpong mama on behalf of the entire family ni na no yeah ma happy birthday. I mean still na onye okesi echiche wi bia malam yere ya chi apa medin ede Sir Mike oti malam so kanya me ya dom ya Saturday ede asene obesan atienka ya kram Osi animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinum be from ho se me yo o ma asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me ne da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda Nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nante da woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi ye kete o ho na o chi ne techere ma te se abo wo no